pese me shasi afi be bana Ago. Any pa de nti. Jansen. Na ho ye di. Pina mai na madam. Ma ho pina ma me. Why? Na di aye me di. Oh, David, better oh, ma me tira me ya. Me tira ya. Ya ma. Ai. Sa open here. Ai. Asebi de nesenka. Na so wedi ka ya paye ndada. Ka ensa wa hanu ma yi apaye ase na nanum enum kunimdi ansa. Bibia ni ase ma na nanum no twedi ampo hunum. Ma ye nyina so dem dada nti asem no yire se be baka. Timi hia kuma toye. Nyina bien twana kuma to ne yem. Na me mamu hunum ma bi ni so keke. Asem na aba no enyina na de asimu ntem nyina na me matietie bu dada mura abo mamane mini ya ba nyina asem na mapai no asem na pai ketwa wonifo pani wonifo ketwa wonibe pani wonibe mapai asem na de wo ni se enchiremu kakra bi ni sebo bete mo ho ase kakra bi na aka ye nhunu sa de we bi mama nhyase enfri pramai woso da bi mama mfa nko ketwo iso aso kasa ye friend se kra me kra no asanti kasa twi kasa no me pacho tieni wo so tie bi pa enya no na nansen na mafo amaba no mode wade no kura no munya ntiase na enu akasa kura ka no pe na mo mpe se mo beti kasa nase yese wo kura chese wo kura no yakasa wo kura bibi ene sei wo hwe bibi so wo hwe ade ne so yi ye tie ne se wono ene panyini ena entiase binti be ma na kofa fofra be ka no enti di odna be ka no no oye se wo do be ma ne dia wo do kunu no dia e wo se di ode ne ba no e so bobo na di wo dada no so sombo enti wo kura mo ho enti wo panyini no wo kura ketwa no ama wura nti na wo ketwa no so wo kura panyini no ama wura mu wura ho do nti etie na nanum kane tetia ye ba ye banyi ne yeyi ye na nanum no akrafo no kase ya me kan o mo tie ase no mo ye nti ensebre wa no nyesa bu be fu pa ase no kra de se o tie ni etie ba tue na nanum yi a me bo ase mi tofa ba tue na nanum yi wo bo hu se panyini no aduane a edu panyini aduane so bo no a enam se no ketu aso nti na okra no di na mani wuranti na panyina twa kra keto de e ma won kro se twa ekra makra nso de edro keto aso a won so ye sa ma panyini nyina ne se omo bo omo ho ban omo kra wo omo ho ade ama omo wura adam do a omo wo omo wuranti na mafo de ma se no kra no nti ase nti mo de adane ntokwa ne se kra twen na mo atwen a te na ba ko kumba ko ebasa nyansa be no na enie me de kra twen no ho asem na si a ma kire mu se kra no nyen tokwa kra eye wodo nkabom sanse wo kra no na won so akra no ene ne kra no ti kra nyen tokwa afa biem ye ti abika se me ba so asem nka wetu be dia mo odifo asumbienti ma paya asem sanse woni ketwa se panyin ya ntiase a ko ama e panyin si duwadi kan ya tunija eti so no wa ntiase a ana panyin si wa nkwa amakura hu se kwa mudo wono na akwa aba no hu a wade nse de sitie ene wa wade a na mfaso aba so ena wo nsusu wa ba bi oba nko betu akum be man ka ba batura wa wa bo be man go ba ya na wa ba eti wa ya de
eti eni die bi esem bia fata bia no fa kra no se panini fa man wate na panini ni akra nya seba na ya heda bua panini bi ni obua kra no fo na kokom ni ya fra panini no ya twiranim se da bi panini na ka wudi fo yanso waya akra nti 10% man de nti ni ebua obem ni ebua kra no fo wate ase eti panyin ye de ye monitor nsuo ne ye ya eti panyin de bi ese fata bia fa ba no obo okra nya hwiri why wodi watema anya hwiri fanse uni aba panyin no akasa tia anya oya hu dia na so abre ye bro so no ya bi betin de to kwa ba no de pi ana se so fi no wa hafa batu ani ana be wura ana de no abewura no akabia to repani obi mu konfa so ni kasa why amwa no ntia nda why eda asiaso meba wo bi ka why na mo aka akasansa no enya wo yesa enwo so wo ye tieni se won suso wo djumadi bia so betim di edi edi amo no suso ye meken ayefo aman ono nso ka hu se anye bia ono nso so waba awade ti eso ono nso enya be ma ne mu do ne be ma ne mu jeri fie ne je ti ono nso se ne die baby why ti ono nso hu se ono nso na eketwa na ni die se na fata se eyere ketwa anase kwa ketwa no wada ruma onso bomodi na fama no why that's nothing that's no mo ma fode yi mu abere yu tu wo mu me jase na nebo o kasa akwada ya ukun yire wanya akwada sa sase jase tu me na fene ne ni ti fene mi metima wadi ase na wa ba hu bi wo fa bu ma me ei hwe ni nyina na makan ebu okuro ya wo kan wasem en na makan en no so ate ti misawa won so fa bu ni ani die se fata e man na emwa asitran patwati de meka medasi aso wo bibika kasi bibi o ha beka medasi bibi ya ka ni mo meka na sin da wasi wa ka cha mi so bibi di yes no asa so se no ya bibi aka da so ni bibi aka yo meda mun so base pa se asumbi aba se ya nye bibi ani a odi mo meme mo be me nye ya mu wura wo ho ahmache na bibi atro ani obe na osisi bibi a why ntopandi ha mpo kra de ka ba me hayi Chuma. Ego ba. We de bia no woni age. Mani nye say. Say ye be wo. Eni ti an mani age no. Ego ba. Na ongasa. Obra wa beti na ongasa. O wa de. Se nkomo na me no obedi. Sao. Nkomo na ye. Wo nkomo. Nkomo a ebobo a me no mi onu ni na. Ha. Ani akura. Ani akura no. So. Se o wa akura no. Na ho ye fefe fa. O se ebe ye pa. Se ebe ye kama pa. O ba se mi. Onzo. Chua. Se me nim se wo do me pa. Egoma. Aseme na obi say. O do me. Egoma. Aseme na obi say. Me no want eka mema me ho kwan na onu manyem. Ama masa je tu se me be wo ama. Enkoma. Ene o me ni age se wo do me. Sa na me so me do. So ni se me do. So me do. So ni pa. E do pa. So hwe enema bebere a me ye ma ono chere do a me do. Nti da bia me pese ye transe e wa ni ji mu. Na ho chere bia me twitwa ya kwam. Nti oji di sa asem bia me ka bia no wo be ya ma me. Enkoma. Wo de ka e de na ope. Bia me be so bia be ya ma me. Do be se bia be ye. Juma di wo mu ni se. Se sia no so wo so wa fafu.
Ofa efuro so. No kwasam ne se enya ebele sim na efuro na ba. Ole chi na menka na bia obetimase. O se sisi ya no. Adwuma sem ene sika sem nyina enya. Sisi ya no. Sika kura to de bia ye le beto bia ne de no na ebini ho. Eto bia ne ebiti kura no na aye den. Enti se nyin sensa be ka ho. Na se o ha we nyina wo na beto ebutomu a ema wo kura no unya ho den fa ho. Enti no me maame adwene ho. Se me wale ti adwene se me wale. Ama makate se wonyam kura. Makate maame se wonyam. No se dey. Me maame se awale na me wale no de opene so. Na so nyin se ne de se eba entimi wale. Enti no me no nyi ho na ka yenyin firi ho. Se de be ya efiri ho a ye beti ba ile awale. Ebeti nyin se ne ebo ho na ekoduru empanifo ni ma o mba ka se nye efisa me nye wo ho ade e na me no nyam. O ma wale ne maso ahwe kwa no mo twa Yesu efiri kurom a eba ne sa ade ne be ye. Me to so makaka kire obia se be ba be wale me do wa kire obia se me ba wale. Enti se passe abushafo ne ka se nyin se nti o ma ye enwale a unu se nye tim sro sa na me ma me so aka kire me. Enti se me no nka na ye nyune ho na nka ye nyin se ne. Ngoma. Oh, said it, Mr. Hewani. Ade. Said dear, me who 10 gram on. And yes, I know you. Oh, ade. Ngoma. Ade with my time. Ngoma, me to be no matter. Enti, who catch me say, who catch your mammy. Enti, my catch you say, catch him na mini, into Uber catch me. I don't say Bewale. I say Bewale. Ngoma. Tidemika na nyese bia sebi ebia me pese yedi boni bia na bibia etesa o sa di we na aba no ebisi ya wale na no kwan me ma me bubufu ompene ebusu empanifo no so ombubufu eba ne so me ka se aye boni ade na me nya wo ho ade na me ne wawo ana me ne wanyam ometwe Yesu afriku mu a ahwe ko megimi afiri nsem ahwe mo begimi afiri nsem ahwe o mo so beti o so afiri nsem eba ne sa eni so ade no Nkroma e ka kire wo ne nyinza minyin na enyi kira minyin na enyi ni kira bo ka temi wo fa be ka temi wo fa tuwa okopo o fa mane na wo fa ti sa asem ya oni ka o mebo me e ka o mebo me no mintimi kura ntene kura mu ha na metwa sa aka no enti wo fa no de enu ho kura men ka bibia nze wo fa e ya menu mi enu ntem asem se de be ya ibenya asum bia trase aboye bra na ya ware na afa ya sha se ye be wo no enu nti na me ka sa wo fa de me mo na mane mesro eni Nkroma ta se be bi ka kire me evi na ko ka se be kire me mo so ko dunu hu ye wa te tuwa ko bono fa mane fa be lo se mi dinati Ago. Sumai. Hey! Hey! Brawonim. This year. Nana. What how to say? Nana, where do boko? No, the obese me no. Na, madam fi me one or the two men say. Nkunu, wona ne tino mu ni bi. Afia na nana ma ya adoma. Omanya bien. Ohu se ma afefe o. So akofa ba afoforo. Kinana we de ba ya mwa o pa ne se. Be ma na duru kakra na aja. O de be pe ba ono nko ana waja ba ko na chiri die kura. Na de ba wo de mi se wo betini aye. We de yanke to akura ma. And one No ana na. Seriously. Obey
woni nje meboa o na me da se me bro nana me mama di bi tiu okwa ukun aduane fa gu onye di ese kun yemu kwa enu amama da se me da wanu ase o ti de me kan no na mate me se die o so mama die me fa mu na aduane ni woni won aduane ni kun aduane enu wana waka no Enya gregede. Some Sinkamai. shenonso odina me dia ma won udrufia jam me fiko wo yam nyina no Eye. won kasa da sani bia ho Simple. O de kawa. manen kawo na mate En kasa. O de sene bia ho. Wo tie. ate nana ukunu wo mana dwani bia kun mama wi coin de mani nana ne besira ko na me da se wa coin de mani mo hwe mo ci Ha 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 ha!